You were Mrantia Biba social media, no so. Baba Fraba freedom fighters. Binimba America. Chene Jonas, Sugar One, Freema shows. Binimba Germany, Titro, or Hine David. Or no, Dicane, Mante, Nanai, Enka. Nadabia Mafidi in the show. Or no, and I'm not so I'm wasemi na nadomasi angini ama mpane na nema baha abonofo yahia sei na nwahedi anga da ameka bi kani nyina no se ho ade bi ekoso wo fiapre mboa sao fiapre hene ye ne nesom bono ha boa sa fiapre hene me de abakosem awom se nnua we bianani some so nya bianani kanina abakosem kakra nim no na sase na ote so no ye bi ne de man sa baba de man no bani entam ha muntio anya do masefo o de man sa nya do masekura na onko yesu nyane nya ba na ba wa no ye de ni nipa ma wasase watena so akoko di mo ba bitina na ye hobone Dabida, Ima Babit na Boni, Babio. Open my hand. I can't papa son of a defa. Sir, yes, Rani across the Yura, Dormaahene. So yes, true. Down free baby, I said, Nicorona Bano, I peja, young pagan, young Manina. No, I don't know, oh, fire, Dormaahene, a chief. What is a baby? And Ghana, maybe Coco. Ghana for na sanka bibia mrena so 70 eni ha akrache for obia pa onyeda on punch na de e beka ne se ne dictionary obia for nsomboa sa beka paramount chief na chi bibia ni obiu dabida asem wo ye ne asantefo aka paramount chief achi unhwa paramount chief benaki uhwe brofuma na chi ne bidi obiu dabio asem we ya aka na Ghana for wajeje niama na so dodo otumfuo oya mangene sa otimi mo mangene dabida otumfuo ya mangene otimi mo mangene asem besi enti Dormaahene fiapre hene yesro no otumfuo asantehene otimi ya mangene dabida so far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs otumfuo otimi fa mangene ma amementias ye enye possible o tasao kwato kura ka meda mabuso na mkwa dam amabrofo baba bayim na menkan na mane nya tentene ye nua fiapre hene otibia asase so obono ha mo amra na abrofo nipa na otina asase ne so no ya fajantu anko na nanmanim enkwasra be se woba na de ni mo edu ne ba ma yakwane yempaja fiapre hene menti ai oye manyana na masase agibiaga na mbo asase oteso ne ebidia o kasao on show tumfu ase onye ni moja me de kakra nim no se oye dangerani akoko na mane na ma okopie tachiman obabe pie Dormaahene number 1 na sase na oteso no ba oye ne dia prekope na nya ono no be hira kuni obia menti ese Dormaahene menti men hira fiapre hene nya na manhene nipa betima hira no amana ye manhene e Dormaahene number 1 say ya nan den kama sem wo ba mabu maka ne say awie no na ne ende ba to aso ne say no krani abonofo ye wo binim wo Ghana ya but how but baba bi na ya na ba de how na ba bono ha na no wan musampa ahemfo banye mienu kene ba akoto na o pese wa o pese oyi ni firi ho no de kokota na be di banwa ni akoto na be de ko asenwe ma aka baba nkokoto kwa hu no osisi sampa abonofo na no hu ti obodom na me aya na dom pese bi mpa na boso nso bi on ma be ni se mani o tele na o de police ya metwa na mo ni America no se sabi mbuade papa
asantefo akonya kese bewura manu ontra na da na mo bonini lemu onini lemu nyanya ne dia kasa pro no ne dia onje o kasa bibi kura ya ne dia no hwe o de ha obeba o kasa o ya ne dia na meje o ya ne dia na meje na nipa ne bewu a wana baba ba so mo na no kekeke ndi tumbako bene onzo ya ba ya National Security Minister, Minister for Interior, Chieftaincy Minister, Nano Ada, until some mere Bono Regional Minister, and an unreal penasem, yan and the 3 years. Not be ought to a young Pia de Banoso. Say, Kana offer swa, or Yanin be by near the Bemuni, some pass more, but none of them can be, because I have national security issues. And I need Pana away, some man can win man. Nanko can be on Jan Obeka and Obetin and just yet on Jassia. Yura, Regional Minister. Obia Kasaya be born your boy. Yura, Regional Minister, me, and Rambedi Bono Regional President, Sasemi Nedaho. This year be the Tiakunyaso. Me, Madame for Copeja Bar say, or no, or can this year no. Can hold my baby and say, just me no. Na bet 10 says a 70 and yes, as a mini. And to back and better, never find this so. Now, my son, yet they call me, she had by him. Now, this year, you know, better so that I ought to back on by you back with him. And on the days as we are back. Now, you won't go on. More son trust on the say, I send a court. Now, who you the fear outcome no. Who we are there or the back out. And on the bank farmer, the then Yakan is a regional minister. Yan and a source, so a year certain minister for national security. Honorable Kendapa. You pursue Nasa Sadiana Bayano. Then Famfa as a Nibia Bayakoyano, Ebama Samaba, Nipaba Kuye, Nipan watching. But Benya gunshot wounds. And when you did my some pass, I mean, Sura, Nipaba Uber for bedroom. Sebetia Miajon, but don't toss me, Nunazama, in Kabian Wea, Biam Bry. Now, you're right. Yentia Mamma Manosono. What I am penning for. Oh, wait, then you know, what's a bride so. Now, Mom, I be a master, Pan say, Obi, Odi, baby. Now, catch it or say. Mam security and son of my congroma. No boy, no any control. Chieftaincy thrives on legitimacy. Chieftaincy, Nipana Bepo, Mendi Akuna, Bako Kuranana, and Tia Kukunia. Dormaahene say, Upa, Sanya Nasa Wabaya, and can never prank-room. Bershe at this year about Boki, Bersham, Bamamo, Bamamona, what in the back. The security beyond to be my home. Empty regional minister never knew where and say, all the me, which situation is a see why. Papa be war means really panel 80 to 90% on the budgetum. Number one, so no, or shall no yane. Menya obia a Jumanye, mentor Tangia. Number 70 a conyaso no person in if you are, your corner of us were ye. And this has some when Pasagana for more. Sagan by doing my cocker, some about Minimisia, no second person, Mengas nobody. Number, Quanonian from Paso, say I call C and a buyer, Nasa and Anam Jituma. And no, dear, Sabio, Madame Bono, some my Japla. No, as I say in it. No one found Passa Aquanos or intimidate. No more, who would ask another two court down for the Nakuna. Nasa never one my beauty. And then may as president of no regional House of Chiefs. Medini or the Nevada, that's all Pramaya and a bonnet. I said, I don't know. It is a Mamma no swallow when you man. You were a chieftaincy minister, interior minister, national security, Minister President, Ushia, Okahobi. Mabia, yes, a Bono regional minister. I have only a bonnet that. Baby Ojina, one and I'm Siegina. Why make Yaman force by the Begina? And also the Ranikina. Obia Casaba determine who is the chief. That was Sampa, no boy. The name says Sampa for the Ryan. And some of the nephew on your papa and papa.
Obia can say, Kwana be pass Yura, and the Bessie here, be pass who be called register because that you know, me and you remember do, Fremity, I mean, Fremo. Nano keke in the tumbako, Benny. Osha, Amra no yet, Kakradi. Namra meba, Hano, Tessa down for no Gigi at Atano, no come, Mamrebi. A Mambrana man, Chema have been bent to us here. Nebinum, betim Cassa. Becassa, not just a person, near by Socra and Yamia or three. So Socra, where those where do my money in fear a pim a hensia at the 1640. A coba say henna and says Reku. Oh, yeah, mre. Oh, Penifo, all a miniwa, near Bano Sisuno, the manta upon at a penny, oh, near Kuna. O ko binim so ala ta kuma ni nia konwa sa de kodi amanfo tim ankyare na oto binim bebepe yini binim bepe kuma enam santi ema ekoye te se manana no mo wotete ete akoma monwene so yemu nso miensa ka akoma monwene so munnan ye se ye ma yemu nyeden tete ye free akoma manwene so ye ko nya na wase be friend nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asuofri Cote d'Ivoire enti anya de na nya won asa hon hene be oyede odidi suntraso na konumi so wa komo no okodifo na ga say na oson na wahu emra ho bedru baabi a na ndaba kana asante no na sabia he nyina na o hyen wana ase dan kira hene nse bi nbe asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na abono chere o chene apem no na me kire humu we kekeke life and color wani nyina ne se emra ye koduru danchira Dormaahene oso danchira hene ono so sabia ono ne chena ase be mienu baba nkontokwa non aggression part ye nuan ma asantefo sa amre be we na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba ne baka be ho abom beti be ho free ntim jakari ho baka pe yi asembo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoya de okogu okobo no ofe yi asembo emra sa ye nuanum a make ba se beti be ho free dan kira hene ne ba mane bi a ba po ye sa ma ko nsia nti na ya tie ho ne ye de ho de a sa mane no ye ne ba ba de ye ba bo so ntokwa mbo a man ne ba ne hefo e doma ban tra ba ba bi ya bo ho nsia say 0 ba 7 nana hono ndi besi kametuma to aso 7-1 no what they say chechire besi bantu makrotia won te za asem no do ma fo ya ne e ma ne ba e nka sa hene na o ba e no ya de ye twa ni ti hye o ni ti ne da so da do ma na ni kete no oni onu animu no ba bia ye si en nti sa asem no de aba na nye ono nko na ye de to ho ye kumiensa matie amanhene a be wo soro ya na yiri boko na ba boga Dormaahene gonja ho ene Ghana ba bia mente se ba manhene bi oni bi kun ye da ba ko amanhene miensa titentem mente bi da de Dormaahene na we your life and color obri ye boa tem otie kenten
otoso baako mboa acha say unse ne baako nya offense tem ya onwa wa pebo so hene na Dormaahene na na be ho no na otoso miensa no no ba ni giye uni ne ntia ba ni giye ye na na ba ko ogwa kwaje nchene nam ena atuduro na ohwe madodo no ba kwa ba ka chire na hede agba tabe nti emra ba de ne tu fom na ono ne ba ni age na nwa ba de ho ba kasa ba ko na odika no ne wani age na mo me ka we nyina kire ho se ho abakosem ho ne fie mako emra ho pa ba bi atena no it take 250 years ahanu adronum ansa na ho ba betena Dormaahene nkro hine pie ni ho timide ho hine kase etofom mboa na ho nka ho abakosem nti na binum tune ba frane say kompo anochi odua kum ebi wo hu kro ngokum awu na bi Kumasi na nyeye baboa baka Kumasi a na me kira nwase life and colored eya bajadwuma ya na obete emra ye duru ba bi a ba fra na asantehene no sama di kana ka se na dankyirahene ne hwe ho Kumasi fo no ba hye dankyirase na ba ne ba twitwaja de ma dankyirahene akuma ase ne nso se na ba sesa no ba do so ntiwan se ba sesa no akuma ase ne enya kum baboa na ba ma so se na abadwuma ne ba ye we are hene uni made no tinkenkane no ni memra wo uni bibia wo so bibia me ka dia si ya ba ma so tete no ne ba penti ni ho penti no ba de ntwoma ne ye ba ma so ba de ntwoma ne kwama dankyirahene na ba de akwabada no wana ba de penti asantefo no na no kekeke ndi tumbako ba ni so ya ba ya but tie ana wa invie ansa na ba de wo besi so nim sa ba de wo pante tie mu ntia ba de kire no ba de ma ye na sa ade hye bante tie sa ye ni nipa atem papiao ana wanda Roma 2020 2021 ye wure otikumasi a otikumasi na invie be ko so ya ayampia amfa manso o de be ko tachiman amfa ko tachiman o de be ko drobo amfa ko yaso no o de be ba abono fo so ade we ko so a be mfie mienu 2020 2021 and no punch ya we mu ena Dormaahene ena abono fo na say da bia na oka nko kunkrom nko ka bi aye December 2021 over reply emra o ma me muaye no in fact na nse ni bi na nse mpata se panyini oka nji di se na de hye no kwa ba ya asantefo no nyeba nyina na ba pe kwa na ho fa so a ho kasa be mu bi be ka se sa kasa no mpe so na no ada ya wura na oka asabna ko na sem no so mayi no mako no abia ba ko o ka ye ne se abonofo anaye mu mi dini na mo na me so da me wo dini dia ni be si so no odi kan ya ine kasia pa Ghana akamfo himia odi kan ba Ghana akamfo asantefo kan enu ne tachimanyene afi aprem ahanu eduokunu num 1295 na konya enyini chele bia akamfo nyina otumfuo konya oteso no enyini chele no efuo be mfie be duanan agwaduonum na aduanafo ye konya oba otumfuo da de ye no ba ye no mfie ahasa ko ahenan sa na oba ma kasa de we ama me bia ntimi ba mos na no ye wura panini ba fra na tachimanyene na na wada Roma o kana sem no o na ninu yakuma no
Ona ni nua kuma no. Ne se me ma konya di kan ba jaawo. No ya Manhyia sense so ya Manhyia. Oya de ne wo ye kase. No ya ketwa. Na nya wo bo no di si ye. Me da adwa badu de ento so mienu. Nti do ma bo konya kase so. O timi kabida. O ka se ma konya sa. Me ye tire anya no kra. Na wada Roma. Na go aka ona na Manhyia si se bia basa aponofo ahemfo bi ye no onye bi na bi ka sabi ye basa na nya tembide na ka sabi oya basa eni anu nya tembide na tachimanfo ba ko nya kasie ni ba tisui ye nyina ina odi kani odi manga hini egura bi amma akamamu oya na no ko ka se oya onu aketwa oya onu aketwa sese onu di kan ko na di kan ba e ani nyina ko ka se oya basa ona na Manhyia eja basa ye ya se ye mu bi anka ho ya da so ye basa ye nana ye wani ma ye ka kire ewura ne se sa statement o ka se ye basa no na no ko twa on kapita hine odi domanim Manhyia ma ka na Ghana hasa ka sa Manhyia bibia ni na chi sa ni pa no uyi manena da no a te sa na ya wa sei nana Manhyia ana sa fi nene Manhyia wo na chi ene bi wo bi o ko ahemfo akase o ba Dormaahene o ya Manhyia na chi ene bi wo bi sa na ko ba bi ahene bi anya da ni ho nti basa na o yusu o de ma abonofo o san de ma ye wura Manhyia enya bibia this year a o ti akonya kase so a ye di boma no ese so ka na me ko manim no ye wura no bibi o ka he no o le ye mu bi ye patapa ye mu bi no ye wunahuna na o to so kensa na ha na chiami o kasa ma no chiami o kasa ma na asante wo no ba dana se o hu se ni wura no na no apa biao o ka chire ni ba no ede dane no ni otumfuo se tutu a to so mienu ade o ka na e ba nso no se dan ni nsemu na ba ka se bi aye nsemu na o ya tama na nso nya atem o ya atem na hene kasi ya okasa se want say wodi nsi so maka bibi say wo nana me kasa ndi amma ni oti Sebastu mampo nyene ene nana Manhyia do wa asante bewura no ese bentimi kana sam tu okro abro so do abro so ona amamre na amane ono no de yana de ofensu akonya kwana oba so si ye amane na amane no asumaja ankasa de shanza so hima adi da hima nima ba ho wala de shanza ono no ka amane na amane na me ko manim no ya mesre obibia ana otumfuo mesre ne sai se bibi kura ni abaka no nti ase a asama mama emuaye no ontrana infio da na abana minute so o ya da private jet for real na jamba dun ko amin wo sika ba ne private jet na ho ho kire ho fi oku ana se niam a ho ka se hunye memfa sika so nkonko ye de nkoto sabio dani abrochire no na mo dani ne niam me nya bita asa mama nko ye de na ko kire be okay bibi say we dey house of cheese ya juma no ya certificate na mo bibi am say ye wura ne tell say na da Roma obia ka say ono kra o wasase bi wo boma ha na me na nya pro president am pam so ontimi nya bia Manhyia da na
otimi ya sadia na gani me dia da bia ma ya ka de sisama me hwa na mpani me hwa soja pani me dia ade sisam dia ya ka no wan ka na ne kwa no so no te sam wane Baba ne say Joe Biden. What is that you on another than Kufuado? Man no back Kuntopa. Aba semi domain, when you put up for him. Na Papa Panyajuma, no Casoni Biba and Bugata, no back Kuntopa. Nana, what a Roma? Yurano, or can I be a fire? I'm going for young Kronobi. Jina wani na say abonofo nkrono wo di ni nyina aye broda sam sabi oka idrusu mahama committee 1986 say te banko say te say so no abra no wuya yewra idrusu mahama mahama idrusu 86 yebulu pa no ba kira abonofo say ya chasa te poase na say ya chasa asante poase oda bunu nyina hye na say me bisa otumfuo nde ade ketua bi na me bisa Dormaahene Central Dormaahene West Grand Banda Central Dormaahene Dormaahene East yana nanom a be primanse kantrase fo a be wo do wantie okoba hadabe okoba hadabe afo Damn, on can't kill a gun for down. Now, Baba D. Yasso, my gun for Bent and Kumasi. What have you seen? I had an idea. Boma, Onya, I had an idea. Chas, I had an idea. Namidian in the side, Nimkula Blame Kulam, entertaining Chra. You are living in big country. Tia, Abono can be at the Boya. Come, can be being there. Because Batitino would see next year, Batitino would try. And you are back to our houses and then Kawaya Penina. Not any panel of them over tonight. Baby Pavoni. Number, Yadimposo, sir, I'm going to call you Corona went to my say. Never had anything in the area. No, listen to Yana, never the Bosch. Media Sumahene in country left the beer say, assassin or the summer otumfuo, osei tutu na asantehene. Na say, oh, your dear. Nandomasi, and your dear. Oh, yeah, the next, and your dear. I can't get no credit. And Janica, Nana, or Tim can grab to make a say. On the board, Dormaahene. Okay, that's the Apana. Before, on the attitude, I got one about the Omoka. Yeah, like I said, before my attitude, I said, we are can't. Nana, I am here, Mr. Ghana. So, Nana, I want you to argue. Papa was a Muntio, and I was sending him. You would have to manage the Macam. What do Baby and by Chiaman say? And I want about boy, not by Yasante, never Yaquamine, and I got another. But what? Said the woman who are coming can be you. I carry it. Nana, Yanaba Bosono. But Rami said, Obria what? You know what I say? No, say to two the canning. You want to say, you say to two to me. Never push your brother. Back on my side, Obria, Obia, Uniman Padunjum, Obiba, Mammy, one didn't never say, Sadipa, on the year, Odia, and Obria. On the statue of Santehene Cabo, so now and on my body by that's it. But I won't tell you, sir. Satan no ya for mine, on one. Or I done it, you cool, no, you can't it. It is and it's a young Japan. Last time to go over some of the Gabia Bambra, but my father didn't it. I had that, you cool Saddam Puna. Now, Sumahene, no,
And now this is on the ground. Yeah. I had done in the back, so no count. Yeah, but was it? Let's just say, come on, my now conform, but you know what, Auntie. Convoy, I'm one. You don't go any good. I don't know where I can't be better. Now, so be at you, so we are not away on the mind. On your mind, or not near mine, or no one near mine, I can just say, my mind in a child going on Jim Trimble. I go home. No, Nana, Yankee, and no Baba, everybody, yeah, I can't say. Oh no. You come and say, "I'm minding it." Not minding it. Be I By say, "My question is simple." Now, as I say now, some minding in the one. Oh no, as I say, man, for you, as I say, come on, you as I say, as I say. Offense, you as I say, as I say. Some are not best was I see, best was seen. Be as I say, on the island, no matter as I say, why don't you master by your order? Why don't you see your order? I had any great year or she was. Now, maybe, remember to me. The American Ghana need beer without any contradiction. My beer can be beer that say, otumfuo. Am I in a club about Ghana? Won't you? Am I in about Ghana? Here I am for now. He now only has a cry or two for say to do. Only has a cry. Now, Adiasa, yes, I can make Yana Nasa so. Nairi Nasa so. Yabonga Nasa so. Nedia Kumasi Piero. Never be Kakrabi away. Nasababa canning in an earth to be another piece as I see one shanty ring. And Yana, we and Yana Crack. If you Cocono Club or the Suno, number 7 Cocono. Baba said, Oticocoso, Abacoa. Oya cigar. Good, on your boissy. Oboissy shots dancing and I say, Oboissy as I say, you know, 2 for there. The more I can, the more I can be my mouth. The more I can, the more I can be my mouth. Nana, Sambre, I am a kind of Sambre in this way. Slano, Aya, or Tinif Yoa, on Casa say, Bamba Binibuno. Another Abrofono, ya sorry, Abrofoya, sorry, yeah, you over to my tears, send the Paraya Tentra and Tetia, what me tears on your Cabibia, on Shay, Panoba Pascal. None of that brother, I would be knows to say, Nahim for brother and Coman, and I want it. I guess I like him for Bangoman. Maybe I said to you, Mac, Ode. Abrofo o de talk o de bibi baba so a men adwoma dem ko bache nana pa ojo ma kabi ba so pa enjele and something ti ma kan samre o de bibi babi o ya ba ba to aso ya chire ya nana no ya ne ba di ako ya fa ba so o du ba bi abe na no o du ba bi abe do ma pisi be be ku no man kan no say Ghana ha me pay history book we wo say do ma pisi bi lo ku no o ma maje na me ni dodo 100,000 Ghana 31 billion anya no bra o ba re no we ku ye na say ka o ye ni pa no kwa do ma pisi be kan no ono na onya hime oya hele ba na papa na kadari oni di dom na nim na say ko no ku nan na o ku ba ko ya jituma ka ma sho for no wa ko ma sho for goes wo sha wan go a ada di ni ka me jitu na mo kwa bia wan sha wan go bia mba on sai go bra wa na no kekeke ndi tumba ko be ni so ya be ya I di kana Canada. Yeah. Dormaahene ba bia ye free. Yeah. Ya ko nya na wa sensa wam. Yeah. Obo no ho dia se. Yeah. Obo
ya hima na odi animu no na ba bia ye free a yekotena ye no anya ba bla ba hwa be kwenku a we de bo we de ka fanyinam nya na wase ene no bo dini a sisi aka ho ntingina se na na kwam yampadu ni busuani prekope ne me a ngina se we emra ye bedru asantemanso esumeja ho ye behia mansenfo Dormaahene ye pre akonya akwam yanya ye nuanom so ba pre akonya danchira ba so ba nye da banya nkese ye free akwam ba so be free danchira mboa kwana ye pass wa ye hia ye no ono na me ka ho asemi na satem be ka kronti hene madoma ono ne aboabo number 4 papa na otia ku ba konya no so anani dendenden okugye atuo adimamboa ha nti okugye atuo otu anamon na onama na okohu ye wurai so ono so ne dom na etie nkitahudie no na chese baba kwasem ne ye de no aye pepepepe no ba se sadia na nde de wo ba ko ba bia Dormaahene no wo no di ba ko ye no be kan bansem ne kese be mienu bansem ne nyina ba ya de hye wo be nkonwa ho na konwasem ba nyanti ne batu aye da aten di se sadia e be de ye de ho be kan bom na ye nyina ye ba na ne nti America no nokure ni chame wo ka bibi wamfiefo nokure ni bentontam wo abempredase tete asene mpese yentie ne ye ya wa atakrom number 2 se kobase bibi anya mintimi ntra na wamfie hene emfa nko abempredase nde manana wona pramaso maneka no wia na ede ode abede abebo na yenti anka we ni nyina mpese nka se ye nyina ye nipa ba ko pesa mpacho woni ma bisim woni sane besi yenti abisim bae yada nanan betutu ne ye se ma edi kana ka se nyana wase nsawam obo beko suntreso beko ade behi na bi ni baba frene se kumawu beko tresu suntreso Banso, Tentebepo, Boma Ridiem, Abisim, Oko Jamai, Oko Sufri. Namra, Yana Nanambe free Jamai, Beba Abisim, Addition be Bewo, a Sufri, Addition be wo, Jamai, it didn't know Ebia Maka, Namra Yana no ja so free for. Ene yana na satan man singene aye nyina ni no wamfie hene oye kronti hene madoma no e beti jamai emra okwa bisim no ka se ko sisa na de hye no a ba wa so free ene ba ba wo jamai a mu kasia ene man singene no o we besia wo abisim nti o we besia ko si se akosia nsia no be penso ansa na hene na no ho no be beto no ansa na be ba ha na mo bia ya wo de without any contradiction na na man singene on na badi kan betena wam ndi ni ba fra ne ho no corona ba fra ne ba gi okrokasia ba fra ne se wamfie nti wote se wama no ofie dia na ja so ne di kan betena ho odu ba bia Dormaahene nkrofo ara ya say ye ne ba di kan ye ne di kan betra wam wamfiefo ne be di kan ba ye de be betna wam na every one this year oto aso obaye ye ankobia hene ofa wamfie hene nsem no okoye ofuru this year baye ye nana Dormaahene wamfie hene ono an pe ba bi ma na ye de baye eno achi kura nsana anakosuensua odikane odi dom no bia nimfri abisim beko bebaye se wamfie hene frɛ Dormaahene agya ono ne pɛ sɛ agya
bedi kan kwatna ayen kraso na kraso na chire ne be ko hu pamu ne be sa ya pamu ya nso kakraka bi da we ene na wa pamu nti wan se ne wanya bi ati na no kekeke ndi tumba ko be ne Oti sa kwa kumkrom asaman kan no oti sa ne mboafu Eso ba to amanam no mon ti sa kufuo ba nya kufuo no meko me ka bibi ketua bi ade a mesrema de share titro agonofo ma bia nkasa manintia asanteni ya ni asantefo nya asem ya ne sabi asanteni ne nya asem no abakosem de ye ne nya asem abakosem de ye ne nya asem na o kire wa abakosem wa na da sabe tawti Kasa, mama, euro kasa. No mama euro kasa. Ti dia, enda ni kasa ni oka na no kura. Ana mo. Euro kasa di. Wedo mafo, ba ya kuko blufo. Menti. Ah, no brother ko. Akasifo yi. No. Adishia na batumfu ni na bana nan kasa na nan no kure ni asese nkasa ndi buo mabe bia kasa kire mbu no na na onya no kure so menja man dran ana na menya gene na mfruha na me kokwa na isu me ko hi ana fo na nan twa o mam deshe o man me sima nanim Amana nyare ongumeza. Na po ifrim. Amasa. No ya den na de o kawa ba kosema. Be chauti. Da be ne sa de ba ye. Nana. Nkase banka bibi anya no kura. Nka me ntwa so nka ne besia ya. Nambo muwaya ba de ma no kura bi ni. Ntimaka. Kani nyina. Nana bajo edikane ani die kwan so ma edikana kan dada se abonfo mma wanu ntra asantefo da ye mu bi ware da ye ne batete mentu bi asantefo be boa abonfo so boa asantefo ye nya se ye nya asantefo konto panta anambwa ye Davida nana na mo ma ko samne de ya ye bi ba ye ba ye be wo ye be wo abonfo bibi ya hwehwa ne se be di buo be da ba maye uja atita Ebeja wani ambwa asema ye ke inu nyina ni na mo no tie se nana Ajimembadu osajifu osiade yo Dr. Ajimembadu mapa odikana ye be memwa Kumasi okwo ya no ankose okosumbi ankose okosumbi ndi sahene biti na invie na nya na keka na ankose okosum ne nyene na kwasi broni be kan indirect rule Asante Confederacy no cry ya dia pane yako kwasi broni an share so mama ura kasa man for ya se benko e chie na shebi ba ya be ko ye be di kari yi be hufrim sana Dormaahene to aso na na ko April 1950 by July 1950 na hufrim euro kasa Dormaahene Confederacy no obi kwasi broni de ho ko se be ya hu nyina ho ba ya kro embo ama take on any commission okohem na ye ya abono for ti be hu free asante a ewo asisie se scholarship okura ba de mankura edu ba bia na ba ate no to ne ye kitwa na wo ne wan ne wo kuom na sa de wo be mana ko ntinna na okọ ho afi apem ahenkunu aduonu ma kudufuo no 1950 na osane ya de ofri says you home crop na back and one say back and say Kwame Nkrumah then on yere on papa say 1950 me bisa Ghana for 1950 na Kwame Nkrumah no aba 1950 no Kwame Nkrumah aba for na santefo ya sama ma yemba Kwame Nkrumah
yan kasa ne ko ye hu sa de ne nya ya de ya ho ye hu afiri na mo mba ya shabasia o shebiasia ya ne o se tutu a odi kan ya ko 1700 ne ho ya ne mensa bonsu obi o shawase 1880 ya bani ya bakwa bisim na se shabasia mara bani ya bakwa we chira se Dormaahene de on shabase da nti ya no de aboso obi a on banyi sama famra na ma kan se ya wie ade ba ko so abeka fa ho ye cha yini bi ba friend Dormaahene ana wante na wa musa bi o ka se Dormaahene ye ku ne ku no me ka me ma ka se ne ku no me bisa nye ne ku no nana onye no kreda se Dormaahene bi abaso be friend kusi enye no kreda pasa ga na ko nyina ya ba kura o bajo ye ne kwanfo ayemfo no e ma ko du du ba ko no mo pai ya hini di kane nana takura mani ampon ka na takuma ante se kuma ne panyine ne ba pre ko nwa no ya nyanti ya tutune ya bo akode ya bo akode ka ba bi o hene ba da akusi ajuman na mra ya ne ba mprenso no da akusi ajuman no ho ya bo akode ya na to nkunso nti ne ba no ne di yanim medical na Canada enti ina ba ka se Dormaahene no ebia ne ba ni ba ka na ne ba no so bia nkunu wo bia nkunu yewra kasa ne ba no oya ne ba sabi ku no abrafo ba o kana dia ba paso a bedi hu ni ba kunu ba bi owo ba famra ba mahwehwe betim kira sa eye na na ne ba kunu a buy one get anya no kura biara da na me de ne hu ni say ani de kwan so we de history we o ya history na di Manhyia 2020 wada Roman yanti abamba sen kasa no sama kasa na kire se me magia tum se yaso ya de ba ko be kuya ba ku bia ba bia nana no ose baba say yankwa ya ba chire be bi kura ya ka chire me fa na men hey no ede ose okabe nana niema mbienu we nka na samre nipa makasa chire be pa bono ko makasa chire hu Dormaafo ma bi yan kasa man ntra asante ye kuro ne ni pasa ni na masante 40 ne say menyira ofri kukom ba kasa kukomfo ba kasa be asante fo ntinyira ya asante ni me maso e ne da wo nsa ba nya asante fo nti oya ne me ntana asante fo na Kumasi asante yewra otumfuo se tutu atoso mienu ote asantefo akonya kase yeso nana otuna gwam se otuna gwam nipa oni bebu mane no me nsura uchemu nnan ya ba ko ye mmoja me mmoja no ne betu yewra kasa mmoja no ne betu na se na nipa sa ba hin kase akodi ba bayo Dormaahene kasa o ba bia meka den ade akosi na masiro obi bia se o kan wa ba kosema anya bone enya ntokwa makai bani kan enya nokra basu ba mu agire onya man so everybody and the moves nyina ba waka no ho nyina na basu ba de nyina be ku ho nana ade ba ko bi on koso ono so ba ya ne te say hini bi ono ne paja be nana so kra enya nokra na mo min kan be brim pesa kra ya makai enko enwuram sa na se ewuram no foforo ba meto aso so aso kan nyina na mo ne mesre adehye ne se kasa de on so duru ba bia won hu se Facebook no so binim timi kasa kasa ntwi kasa sabi ye ya kwa na kasa ye
na se Dormaahene bi because ya don't think that be ya be kasa be Dorma na na ya ne say one about kasem no enya Dorma nkwa na be ka o ne ba de drop aka ne ba de tachima aka ne ba de we aka abonofo no abakosem sao sabi akamamu nipa bedi kan bae ya abonofo sao ya ko da kase oba ye mfie mako asa ansa na asantefo be de oba ne ya ni bro sao yes na ani ti be o kana sama on kabi ayo anya ko madu da sakai no wa e de o ka mo amo mo fu na wada roma makani say ni amesra Ghana for say abakose ma ye nyina ya cheche no bentie ni ye na banko bukum banko kenkane be ba hu na o kana okura no na onya don kana okura nana nkala ko ye jam obri abu abaka so ka asantehene nana short is inanko ani baba dia to ma yiso be ni baba 240 owom oya asantehene nana nya no nko yanka nana yanka ya bakose minti ne de ne ba pese ba kakura ne say ya ne ba ko wi no so bi ni wo no when say na say ba pra no na mesre ngura no enya sa bi mu be nya sa be baba sem cause be mu bi ya ne be ya pepe na mom asema ye kan edu ba bi a na ni pa nyina ho say bibia be kan na ya wura kasa o ya hire no oso chede bi a onye no kura bi o ka no kura wo chiri ya mranim ni uko chitansi atinuma baka ayemfo a bewo Ghana nana na edikane ba asantehene ne paramount chiefs divisional chiefs sub-divisional chiefs edikrofo and other ayemfo as recognized by national house of chiefs nana bibi bi so chane bi na it's hard time say nnuanu ma be wa asante I respect them from Manhyia to the last person not a nyamba ma bani nya also nya diana bompata nya diana kuma wunya nnua agogo nya nnua betima popa ba ucho ntia embraya ne sa no asantema no ko ho a ba ne ba ya sa man ni bia ya sa be je bia se emra no e wa santengo a nti nana wa roma ya wa hayi o chehene asantefo betima ka se asantehene chana o chehene Davida betima ka se o chana ya na Davida na yiri Davida ya bomura Davida ahemfu abaka ye wura dajima hene robo hene nana be nyina ya pe na mo be de ko be ba bi dia e be wura na mo bo do ma dia woni do ma dia na we pe nti se ba nyi sa dia na firi batim ne baka ye baka ko si se wi ase ne ba da oba baba ntintu ni afia nkada ya ba ya no baba isa ko si se wi ase ba da nana odaro na me pe mampanyina ma Canada ya wura je ye me supenso na me pe mampanyina oro so o ma hihye mra ahemfo be wo wiase ya na number A asantehene number B paramount chiefs so di na wacha akonya no supra na adwuma be so anwa konya kase otumfuo kasa masre Dormaahene kasa ana fo nyina benfa ani die ma asante na ote akonya no so na masre asante fo ani die na ba de ma ba wura no e wa asante ani buno ani ya se enya gitum sa Ghana be de na ye wura out ya ba nya kase no so owo jubilee ye nyina ye twa kwadana akosomno ye piano se ba ya odimpunto beba na mo ndo ma fo ma kase ye wie no
ne nipa bɛpɛ ɛnyɛ bibi a bɛpɛ no abakɔsɛm no bebree na mo bibi a bɛpɛ ne sɛ bɛdodɔ yɛ nkɔkyi yɛbɛsesa yɛbɛboaboa yɛ ho na wɔda wo ma menim ha asase a mowɔ asase a yɛtwa yɛde bi bɛyɛ bibi ama ɛno ne Ghanafoɔ hwehwɛ Ghanafoɔ pɛ sɛ bɛbɛnya school bapɔ mu dene bɛbɛnya adwuma yɛ nsuo ɛne nneɛma ka wɔn anyɛ saa ɛnyɛ ho pɛ ne wɔka nana abakɔsɛm no bɛyɛ akyire kura nka bio na mmom deɛ mendeɛ ne sɛ ɛbɛgya adwuma na deɛ tumani so no bɛsrɛ asafo yɛwu a sɛ wohu mmɔbɔ babia nsika akɔhyɛ bia ɔma no mpie ɔma me nkwantentene na afe ɛnkɔto yɛ afeɛ so na yɛkuro yi manteware ɛte ase na nkɔbɛ ɛte ase na no kekeke ndi tum baako bɛɛ ne show sister or offer bibi di aba ma wa ke ba sorry said the okam no sa na otie kene no ho e ba tie asaje fro ma yam pajamba na beka ho asem sa na mo ba na ba sorry na enchele me ya tie se ayo tutu ake ka na se enyo sa do fa se original minister I said, better maybe my dear to say, now make it Kakatana Makaho here. Ah, let's say, who for the man? A person, my baby, will be a hot and a was a per se. Bonoman, your dear. Na ontimi nyone de so da bibi bia de ho a ekire sɛ SS ɔno ne kyerɛ de obedi regional minister wɔ bono sɛ abromfo yere yɛ mpɛ no a ɛno ne ɔyɛ asɛm abratie ba ya odi ne dwuma yi odi ne dwuma pɛpɛpɛpɛpɛ na sɛ wo yɛ hɔ na ɛhyɛ so ti ba ka sɛ to yi na wa ko ba ko kyerɛ sɛ ka sɛ ni kyerɛ sɛ ko di wo dwuma Jordan, police and this council meeting. Now, grown at otumfuo say, Samba Basabata, I didn't walk quiet treasure council meeting. Who here say, police work, the Kojao. Let's just say, otumfuo Samba Okano, we are with them. Well, was Samba Basabia. I had never heard the West, you know. Alcohol, treasure council meeting. I want him here, or here police escort. Now, the regional minister, Mayor Sao, now what in Sweatia. But some J. Otti, his son said, Miracle Soprano, no one sent to Manhyia. It is a regional minister. Now, so bet you and a Bombia Fanwa, Messuma for two home here. The now the Tama, regional minister, now, Sir, make us ask the way for to not pay me Saraka about what we have to say. Who House of Chief, autonomous. Ashanti regional House of Chief. Parliament. Into the young Niayapa near the York. Samra, I said,
na ɔba tu mu bi dɛ ɔbɛhunu hona yɛ yɛaporo yɛatra yɛaporo saa hunu hona yɛhwɛ mmɔ ɔsare kɔka nkyerɛ asɛm kyerɛ a yɛanyɛ kutu babia dɛ ɛfa daadaa akware bi so nkontompo kware so daabi yɛhyia wɔ regional house of chief ɛwɔ pono ne cd form a yɛfrɛ ne chieftaincy declaration form ɛbɛtɔ yɛ anim ma research committee hwɛ mu sɛ ɔfata ɛde bɛto standing committee anim yɛgye tom yɛkɔtena general meeting a yɛn a yɛwɔ hɔ a yɛfata yɛpɛ ɔba gyina yɛgye tom sɛ bɛyɛ gazette kyerɛ a na yɛde ne din akɔhyɛ gazette na ɔde ɔbɛtumi ayi abirim ɔyɛ bɛrima a ɔntrae ɔbɛyɛ ama yɛ aka nsɛm asɛm no deɛ yɛ ameka no sɛ berɛ yɛntimi kɔ Kumasi naano yɛawɔre yɛ na yɛkɔ Kumasi na ɔke ɔdi kare no nkɔ hɔ brada nkɔ hɔ ukoda ɛyɛawɔda mekɔdi asɛm wɔ national house no kaa kwa ne twa ɔne Manhyia ahemfie no ntam maaka wɔ yɛ afie yɛsi January na ɛduru time abɛyɛ national house a mmea meke mɛsare makɔ hɔ yɛ nananom bɛku ho nana ne bɛtwa ne ti ne yɛtwa ne hwerewa sɛ ɔyɛ ho yɛ a ɔbɛkɔ so ayɛ ho yɛ saa berɛ no na ɛyɛ nkonimdie sɛ nnam kɔ Kumasi na bɛgye ntwam ti na bɛtwam hwerewa deɛ bi a ɛyɛ murder case ne nyinaa ne bɛbɛbɛdi bɛntimi mfa nka baabɔdi ne ho sɛ baako baadi Sumahene so na saa aba no ɔma yɛkwa na yɛnsa yɛnko biem ne a nka yɛbɛma abahu dɛ dua ne yɛwɔ abu ne bɛn ɔfefa apomba ne bɛpombare bɛde wosi akonnwa so a na bɛde wo ma ne ahyɛ wo nsa wo nti nka wɔkɔ mu a wohia bodyguard na mmom sɛ otumfuo hwɛ na ɔhu so nya a ɔno ansɔ ne hene no a ɔsi de wɔ sampa no ne nsa na ɔno amfa no mmra sampa na ɔmmɛdi hene no because sampa yɛ ne dea saa na ɔka nti sɛ sampa yɛ ne dea a ɛsɛ sɛ ɔno asɔ ne hene ne nsa na ɔde ne bakuro ma na ɔbɛkyerɛ ade kyeɛ sɛ me hene a mede no asi sampa kuro so ni ɔyɛ ne saa a yɛde nidie ne biribiara bɛma no ɛsiane sɛ goka ɛyɛ meam kuro amanso bɛda hɔ 26 years meka asɛm no wie a mesi hene no ɔbɛsɔ awie mea mesɔre nsa de ne kɔkorɔ ɔde ne kɔkyerɛ yɛ polisifoɔ ba anim akyi nti yɛnim sɛ tumfoɔ bɛtumi a yɛde ɛkyɛre saa afei so ne nsɛm a ɔka ɔduru baabi a ayɛ sɛ ɔka ɔduru baabi a ɔde yɛnim mmara so ɔduru baabi so ɔde de tumi kyɛre mmara ɛhɔ no yɛ ayɛkyerɛ madwene kakra n'ano a ɔpresente bɔko ne mampurusi asɛmi no ɔse constitution no yɛn nyinaa yɛ hyɛ aseɛ ɛnso n'ano yɛ a wɔasada akɔka sɛ ɔno deɛ n'ahenni no so kyɛre constitution ɛduru baabi a na ayɛ contradictory nti yɛbɛsɛ no ɔyɛ ɔhenkɛseɛ nsɛm bi sei no ɛnsɛ sɛ ɔno a ne ka nka ɔma mmeranteɛ bi koraa ne kae a nka bɛkɔrɛ gyina ne wayie sɛ wo akɔkaeɛ a woaka no sɛdeɛ woaka ne yɛka ho asɛm yɛ ho ne ka a na ayɛ te sɛ yɛka sɛ ɛdeɛ ɔpanyinkɛseɛ nti mɛserɛ no ɔyɛ henkɛseɛ ɔhwɛ deɛ ɔka ne panyini ka ne dwam a ɛyɛ yie nyansɛ nyinaa ne sɛ ɛfiri panyini ano mpanyimfoɔ no bɛkae akokɔ berɛ onim adekyeɛ nso otie firi nyinaa no nti sɛ wohwɛ no asɛ asɛm bi wɔ hɔ na wo ho ahomte a na wode ama woakye amefoɔ na baaka wanyɛ yi a na yɛabɛkora no ama wo na sɛ woamu wo kɔtoɔ ne mtuo na wokyerɛ sɛ ɛduru baabi wɛ Ghana ha woka asɛm a kɔɔto bi yɛ ntimi ntungu ɛduru baabi so a wo se deɛ kɔɔto aka wɔ mampurugu ane bɔko asɛm no ɛsɛ sɛ ɛyɛ adwuma na yɛn nyinaa yɛnhyɛ mmara ase ɛduru baabi a na ayɛ te sɛ da wodiem deɛ a wo se yɛma wotumi nka sɛ kɔduru obi diem deɛ a wura yɛmfa mmara ndi no na Ghana ha bi so kyɛre bianaa yɛn nyinaa yɛ nipa before the law we are all equal including the president, the chief justice, and every one of us must go under the law and the constitution of Ghana. No one is above it, and no one can be above it. Ya pese ye kyerɛ sɛ Ghana ha obiara ni hɔ a ɔso Ghana mmarapanyin no chieftaincy act no ɛno ne a guarantee customs and tradition. Na saa chieftaincy act no at 759 ɛno ne yɛ nyinaa yɛhyɛ aseɛ. This otumfuo sisa ɔno deɛ ne deɛ no boro so deɛ a ɛdeɛ mpanimfoɔ ho sɛ pa na amanyɔfoɔ ho so ho ne bibibia ho sɔrɔ na ho de tini fie ho gyegye ne so nti ho aba ne ti ma yɛ ne dɛ ɛno nti ne ma sɛ na adwene yɛ ne sɛ
ɔso kyɛ ne Ghana mmara no nti ho amayɔfoɔ nso ho yɛ careful